Nnwom 107. Monna Awurade ase na ɔyɛ, na n'adɔeɛ wɔ hɔ daa. Ma wɔn a Awurade agye wɔn nka saa, wɔn a wagye wɔn afiri ɔhohiahiafoɔ nsam na waboaboa wɔn ano afiri nsase soɔ, afiri apueeɛ ne atɔeɛ, afiri atifi fam ne anaafoɔ fam. Wɔkyinkyinii ɛserɛ so, nkyɛkyerɛ a ɛnni kwan so. Wɔanhunu kuro biara antena mu. Ɛkɔm dee wɔn, sukɔm dee wɔn, wɔn kra tɔɔ piti wɔ wɔn mu. Na wɔsu frɛɛ Awurade wɔn ahohia mu, na ɔgyee wɔn firii wɔn ahokyerɛ mu. Na ɔde wɔn faa ɔkwantenenee so sɛ wɔnkɔ kuro a wɔbɛtumi atena mu so. Wɔnkamfo Awurade n'adɔeɛ ho, ne n'anwanwadeɛ nnipa mma mu, sɛ wama ɔkra a ne ho aweɛ ameeɛ, na ɔde adepa ahyɛ ɔkra a ɛkɔm de no ma. Wɔn a wɔtenaa sum ne sum kabii mu na wɔkyeree wɔn guu amaneɛ ne dadeɛ nkɔnsɔnkɔnsɔn mu, ɛfiri sɛ wɔtee Nyankopɔn nsɛm ho atua, na wɔbuu Ɔsorosoroni no agyina animtia, na ɔde ɔhaw brɛɛ wɔn akoma ase. Wɔhwehwee ase a ɔboafoɔ bi nni hɔ, na wɔsu frɛɛ Awurade wɔn ahohia mu, na ɔgyee wɔn firii wɔn ahokyerɛ mu. Oyii wɔn firii sum ne sum kabii mu, na obubuu wɔn mpokyerɛ mu. Wɔnkamfo Awurade n'adɔeɛ ho ne n'anwanwadeɛ nnipa mma mu, sɛ wabubu kɔbere apono, na watwitwa adaban mu asinasini. Agyegyentwie, wɔn mmarato kwan ne wɔn amumuyɔ nti, wɔhunuu amane. Wɔn kra kyiri aduane nyinaa, na wɔbɛn owuo aboboano. Na wɔsu frɛɛ Awurade wɔn ahohia mu, na ɔgyee wɔn firii wɔn ahokyerɛ mu. Ɔmaa n'asɛm bɛsaa wɔn yadeɛ, na oyii wɔn firii wɔn amena mu. Wɔnkamfo Awurade n'adɔeɛ ho, ne n'anwanwadeɛ nnipa mma mu, na wɔmmɔ aseda afɔdeɛ, na wɔmfa ahurisie dwom nka ne nneyɔeɛ. Wɔn a wɔsiane kɔ ɛpo so ahyɛn mu na wɔkɔdi nsuo akɛseɛ mu dwuma no, wɔn na wɔhunuu Awurade nneyɔeɛ ne n'anwanwadeɛ ebunu mu. Na ɔka maa ahum kɛseɛ tui, na ɛmaa n'asorɔkyeɛ so. Wɔforo kɔɔ soro, na wɔsiane kɔɔ bunu donkodonko mu. Ahohia nti, wɔn kra hodwoe. Wɔkyim kɔ bae, tɔɔ ntintan sɛ asabofoɔ, na wɔn nyansa nyinaa san wɔn tirim. Na wɔsu frɛɛ Awurade wɔn ahohia mu, na ɔgyee wɔn firii wɔn ahokyerɛ mu. Ɔmaa ahum no yɛɛ komm, na asorɔkyeɛ no yɛɛ konnii, na wɔn ani gyee sɛ ano adwo komm. Na ɔde wɔn kɔɔ wɔn agyinaeɛ a wɔhwehwɛɛ hɔ no. Wɔnkamfo Awurade n'adɔeɛ ho, ne n'anwanwadeɛ nnipa mma mu, na wɔmma no so ɔman ahyiaeɛ mu, na wonyi no ayɛ mpanimfoɔ dwabɔ mu. Ɔdanee asutene maa no yɛɛ ɛserɛ, ne nsuo aniwa maa no yɛɛ nkyɛkyerɛ. Asase a ɛba aduane danee asase kɛsɛɛ, wɔn a wɔte soɔ no bɔneyɛ nti. Ɔdanee ɛserɛ maa no yɛɛ ɔtadeɛ, ne nkyɛkyerɛ maa no yɛɛ nsuo aniwa, na ɔmaa wɔn a ɛkɔm dee wɔn kɔtenaa hɔ. Na wɔkyekyeree kuro tenaa mu, na wɔyɔɔ mfuo, na wɔtetɛɛ bobe nturo, na wonyaa nnɔbae pii. Na ohyiraa wɔn maa wɔn ase kyenee bebree, na wamma wɔn afieboa so anhwan. Ɛnna afei wɔn so hwaneeɛ, na wɔbrɛɛ wɔn ase, ɛnam nhyɛsoɔ, ɔhaw ne awerɛhohyɛ nti. Ɔde animtiabuo gu mmapɔmma so, na ɔma wokyini asase fo a ɔkwan nni hɔ so. Na ɔmaa ohiani so firii amanehunu mu, na ɔyɛɛ wɔn mmusua sɛ nnwankuo. Teneneefoɔ bɛhunu, na wɔn ani agye, na amumuyɔ nyinaa bɛmua n'ano. Obiara a ɔyɛ onyansafoɔ no, ma no mmu yeinom, na ma wonnya Awurade adɔeɛ mu ahunuyɛ.